Last adjourned date, that was somewhere last year, committee no hyɛɛ sɛ parties no nyinaa mfa wɔn written statements mmra. As it stands now, defendants, plaintiff no deɛ afa ne wɔn deɛ, na defendants deɛ na ɛmmaeɛ. Nti yɛde ahyɛ dwoda ɛdi anim yi, 4 November, na mpanyinfoɔ asa asɛm no so bi. Deɛ ɛdi hɔ bio yɛ Banka case a ɛno nso so ɛwɔ efie ha, ɛwɔ judicial committee. Na at the last adjourned date, na plaintiff no lawyer ɛde krataa aba, ɔde motion bi aba sɛ ɔpɛ sɛ ɔsubpoena police officer bi na ɔde document bi ɛbɛkyerɛ n'ano a ɛbɛboa ne case. Ɛno ɛnya maa so, nti ɛhɔ ɛna Banka case no ɛdu a ɛbere bɛ mu a ɛfɔ ɛkyɛn sɛ ɛbɛhyɛ date na yɛahwɛ police officer no document koro a ɔde bɛba. Akyɛnse Bonsu case nso so ɛwɔ ha. At the last adjourned date, na before we take over, na committee no agrant injunction bi ɛtia the respondent. And at the last adjourned date, defendant ne lawyer, sorry, plaintiff ne lawyer ɛde krataa ɛbɛda nana sɛ injunction a nana no de to opponent no so no, ɔmo akɔ bu so, nti ɔde document ba sɛ nana no ɛn certify for contempt sɛ ɛhyɛ a nana no to plaintiff no so no, the respondent no so no, ɔmo akɔ bu so. Nti mpanyinfoɔ ɛtena ase no na sɛ evidence ne nyinaa point to that effect, nti mpanyinfoɔ nso so certify ɛmo. Apparently ɛmo kɔ High Court to pursue that contempt aspect of the case. Ɛmo nso case nso so ɛwɔ ha. Appeal bi ɛkɔ so ɛwɔ Regional House of Chiefs, nti na case na ɛwɔ mpanyinfoɔ nyinaa wɔ panyin fie ha no, yɛatwentwɛn so kakra osi sɛ Regional House ɛbɛbɛ saa interlocutory injunction no, appeal no, sorry, na ɔyi efiri hɔ ansa na asan aba abɛtoa so. Appeal to Fiankɔ case, bra mpanyinfoɔ tena ase ɛhwɛ asɛm no, abadwahema ɛne akɔkɔmhene ɛde krataa abɛda nana no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔyi asɛm kɔsiesie fie. Mpanyinfoɔ ma wɔn brɛ bɛyɛ mprɛ 3 ɛne ne nan so, nanso so no amanneɛ a wɔde bɛbra mpanyinfoɔ no sɛ afɔre nyinaa adwene ntoma nkɔ bɛkuro, nti ne sɛ committee no ɛfa asɛm no mu akɔtoa asɛm no ɛso. Nti no committee ahyɛ sɛ wɔmfa wɔn written statement mmra. Ɛno no ɛboa ma asɛm no deɛ no ɛyɛ ntɛm, nti no ɛno na yɛtwɛn sɛ afɔre no nyinaa ɛde bɛba. Na Akwatia case nso so ɛwɔ hɔ sɛ at the last time State Council ɛkɔ so, na sɛsi a deɛ akɔdu no sɛ afɔre no nyinaa mpanyinfoɔ hyɛ sɛ ɔmfa written statement mmra. Afɔre no nyinaa adi so sɛdeɛ mpanyinfoɔ ɛhyɛ wɔn no, nti obiara fa ne written statement a ɛnyɛ adom a ɛdwoɔda asɛnni n'ankasa ɛbɛhyɛ ase. Ɛdwoɔda bebree ebi ma kɔ so ɛkɔ so 4. Akyem Asunafo, na saa Akyem Asunafo case yi, kurotihene ne ɔhema ne abusuapanyin ɛna ɛrehwɛ sɛ Asunafo hene barima Apiagye Nyaako Second yɛ nhyehyɛe bi a ɔne mining companies bi akɔyɛɛ no, mpanyinfoɔ ɛpɛ sɛ committee no ɛhwɛ na wɔhyɛ no sɛ wɔn a mebu akonta nkyɛn mpanyinfoɔ ɛm sɛ ɛno a yɛfrɛ asɛm no nso so na lɔya foforɔ bi aba asɛm no mu, nti na ɔsrɛ sɛ mpanyinfoɔ ma ne berɛ na kɔ nkɔhwɛ nkɔtɛ bi docket no kakra ansa na mpanyinfoɔ atoa so. Akyem Adukurom case, ɛyɛ abusuapanyin Odi Nyame, ɔbɛpanyin Akosua Redu a ɛne Efua Redu pɛ sɛ ɔmode injunction wɔde abɛda mpanyinfoɔ sɛ yɛmfa injunction ɛnto Nana Asibaa Ɔkɔnwa agyina ɔne acting queen mother. Ɔyɛ acting queen mother for 18 years. That's what they say. Ɔyɛ acting queen for 18 years sɛ ɔno ankasa. Ɛnyɛ nso ayɛ ɛmɛyɛ ɔhemaa emu, nti no ɔno a ɔnyɛ nso ayɛ no ɛntumi ɛnyi obi sɛ ɔmɛyɛ Akyem Adukuro hene. Nti mpanyinfoɔ nhwɛ na yɛmfa saa ɔhyɛ no nto so. Sɛ Suhum case nso so no aba a, fɔno no nyinaa dɛ written statement aba sɛ dɛ ɛka to a mpanyinfoɔ hyɛ a ɛyɛ October bosom dɛ ɛtɔ so 24, 24th October. Nanso so no yɛhyiaeɛ no, plaintiffs no ntumi